Ahwɛfoɔ me ma obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Ɛnɛ nso yɛasan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Megye di sɛ nneɛma ɛrekɔ so yie de ama wo wɔ biribi bia wɔ bia. Na ɛnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha sɛ n'abusuafoɔ ɛyɛ adesuadeɛ kɛseɛ paa de ma yɛn a yɛtu kwan no. Obi wɔ hɔnom a ɔbɛtu kwan na ɔkɔgyina station hɔ na station master no ɛregye ne ho details a na ayɛ wɔn complaini. Ɛyɛ a na wɔyɛ dɛn? Wɔkasa ho, ɛna adeɛ wei mode yɛ dɛn, ɛna adeɛ wei mode yɛ dɛn. Ɛnnɛ, ɛso aba mfaso. Yɛn nuabaa bi de n'asɛm abɛdan ɔhene ni wɔ ahemfie nkɔmmɔ so. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ, December yi a ɛtwaa mu yi, ɛna abusuafoɔ, ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔkɔ akɔsra ne maame. Na kaa a wɔfaeɛ no kɔnyaa accident ɛma agya, ɔne deɛ ɔte n'anim no, na ɔda hospital. Na ɛnnɛ, agya nneɛma bi a agya ɛtoo no ɛba ne sɛ epira ne ɛho kekaeɛ ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔ station hɔnom a agya ɔfaa kaa no na ɔnkɔ na ɔnkɔgye mmoa mfimfi wɔn nkyɛn. Na lady no kɔɔ hɔnom no, nsɛm a wɔka kyerɛ lady no, abusuafoɔ, lawyers abɛkasa, polisifoɔ nso aba abɛyɛ dɛ, polisi panyin nso aba abɛyɛ dɛ, aba abɛkasa. Nti abusuafoɔ, yɛn nsɛm no, yɛnkɔ ne nkosua adeɛ mfimfi yɛn nua bɛyi story yi ho. Number 2. Sandra Amponsa. Ɔbaa ne kɔntɔnkorɔ solo. Ɛhe na ofiri baa ɛma mpɔnten. Hwan na wɔbɔ ne kwadu? Dunkwa Kumasi station foɔ na wɔbɔ wɔn kwadu. Court. Ɔda in court. Maame ɛte sɛn? Maa no so. Woba me show yi so a mewɔ Bible kura bi focus akasa prɛko snap. Bodua ne cross. Wopɛ deɛ he? My lady, bibi nti mede asɔre ne bɛto. Bibi nti wonka w'asɔre a wokɔ? Wonkɔ asɔre? Mpakyɛ mekɔ asɔre. Na ade na mpɛ wofɛre sɛ yɛbɛhu sɛ wokɔ asɔre? Mpakyɛ da bi bibi nti. Bibi nti. Yo ɛbɛboa wo. Ɛdi asɛm na wode nam. My lady, mpakyɛ o, last year December no mekɔfaa me nua ketewa. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ Dunkwa. Ɛna me ne ne bɛtena na mede no kɔɔ sukuu. Nti ɔmo maa kwan no, ɛna ɔse memfa no nkɔ me maame hɔ no nkɔdi buronya. Nti mede ne kɔ no, meba na mebɛnya accident. Na Na wode wo nua no firi he na ɛɛkɔ? Mpakyɛ ɔma mpɔnten na mede no kɔɔ Dunkwa. Ɛna wode no kɔ Dunkwa. Na yɛ December date bɛn? Me me de ne kɔ 23rd. Ɛna me me bɛnya accident ne 24th. Wode ne kɔmaa hwan wɔ Dunkwa? Wo maame wɔ Dunkwa. Wo maame wɔ Dunkwa. Na akwadaa no ne hwan na ɛte ɔma mpɔnten? Wowɔ hɔ. Ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 9 years. Na wowɔ sɛn? Mewɔ 26. Woyɛ de adwuma a wate 9 years hwɛ no? Mpakyɛ mepam adeɛ. Woyɛ madam a wɔ nkwalaa? Mpakyɛ menya nyɛ sure. Aha, nti wopam wɔ fie nkakrankra. Ɛna yɛde 9 years. Maa no so. Obi anyɛ adwuma nti adwuma nwumire nso a na magya yɛ yi no na mabɛyɛ kosua ne makye kosua ne. Na agya wakɔfa wo nua ketewa bɛtena wo nkyɛn. Mpakyɛ obedi holidays wɔ me hɔ ɔmo ma kwan. Na lady afei de ɔsɛ wɔnkɔ na wɔsu ɛna mesɛ ne nyɛ hwee. Wobɛpɛ school mama no. Onyame nhyira wo. Na maame ma wo na atɔ so sɛn? Mpakyɛ me na meyɛ first born. Ee ɛdi no. Nkɔlaa no start responsibilities koraa ntɛm. 26 no ɔate as a mother. Eti wode ne kɔ wo maame hɔ na wakɔdi buronya. 23rd. Nti wo ba no. Accident ni si wɛn? My lady yɛ tẹrɛ Kumasi Dunkwa kakra ba baabi esi yɛ deɛ. Ɛyɛ dɛn? Metii m'ani no ba mekɔ koma 3 days nti metii m'ani no ansa na ɔmo bɛka akyerɛ me sɛ mankodu seesei na ɔmo ka kyerɛ me. Eti ɛno na ama w'anim no ayɛ saa no? Me nsa ho ne me bɔ so. Wo nsa ho nyinaa nso yɛ bi? Na glass no hyehyɛ ɛyɛ glass na na ɛhyehyɛ m'ani. Adɛn na wote front? Na mete driver ne n'akyi na mete window ne side hɔ. Ti driver ne ne obi anwu? My lady mpakyɛw ɛno deɛ. Manhu hwee. Mekɔ koma 3 days. Dane w'anim no kyɛ sɛ. Oh, ɔmo Awurade Nyankopɔn. Sorry, kafra. Wamfa wo picture dada amma. MC a mofa ne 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 old picture no nto so ma yɛnhwɛ. Ɛno koro bi na send me because me nneɛma nyinaa yera me key me Ghana card me Wonie abotrɛ na wonya accident ni ni. Kafra wate Sandra kafra. Aw. Eti glass no na ɛbobɔ hyehyɛ w'anim saa no. Eti ɛdeɛn na esii? Deɛ esiiɛ ne sɛ yɛyii me firii G mu na obi wɔ me maame mo side hɔ na wɔn kɔɔ station master no hɔ sɛ anka wɔn mmɛhwɛ me wɔn baa wɔn maa baa me tii m'ani na wɔn hyehyɛ wɔn mu no yɛ kɔ wɔn sɛ gye sɛ mede receipt no aba. Na wokɔpɛ deɛ? Car receipt sɛ. Ɛdeɛn nti na ɛmaa wɔn se fa car receipt bra? Mekɔtwaa taxi no na car no kɔnyaa accident no na mepɛ sɛ wɔn boa me hwɛ no bi but wɔn se daabi. Ei Ghana ha obi kɔnya accident a yɛbɛhwɛ wo insurance na ho asɛm. Asɛm na meka no mente asɛm munya abotrɛ wo ho tɔɔ wo no na akɔ station hɔ. Sɛ wo kɔ yɛ dɛn? Mepakyɛw my lady me kɔɔ sɛ anka ɔmo mboa me na me ntwiti me ho ɛna ɔmo se agye sɛ me de receipt no. Receipt car tekiti a wotwaeɛ no na accident a asi ɛnte sɛɛ no car tekiti no wokɔ hwehwɛ no he? Ɔmo se agye sɛ me de aba. Ansa na ɔmo ayɛ dɛn? A atumi aboa me hwɛ no bi. Na man bi na ɔwɔ nkyɛn na ɔse ɔnim car owner nti car owner no ne me kasa ɛna ɔse ɔyɛ yie nti ɔba a ɔba abɛhwɛ me ba. Ei wiase ɔman bi a nipa bɛfiri mu eti w'anim no wɔn sɛ ɔbɛyɛ wo surgery anaa? Mpaeɛ a yɛbɔ koraa ne sɛ ama ɔnkɔnya keloids akode. Bɛyɛ yie mpo. Hmm. Aw, Ɛsan pɛ. Afra. Enti sɛ wobaa se yɛnyɛ dɛn? Abigya momfrɛ lawyers bi ma yɛn na yɛmu sɛ ɔmo asɛm yi mu. Sɛ accident aba sei no, car owner ɛna ɛyɛ responsibility anaasɛ insurance company? Because ayɛ saa no sɛ papa insure ne car wɔn wɔba akɔgye na wei na ɛ. Sɛ ba saa na nka my lady eh, driver no ɛwɔ na na ɛwɔ sɛ kɔ insurance office ɛde report ɛkɔ first wɔbɛkɔ police station na wɔn alist. Na nipa oduru hɔ koraa yɛpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ car korɔ ɛsɛ ɔnkɔfa tekiti mmra Abigye mfrɛ lɔya ma yɛn. Ɛno na ama na akɔ akɔyɛ den kakra ɛde ama no no nanso sɛ kaa wura no yɛ obi asɛbi o wɔhyɛ da ɛpɛ nipa bi adwene. Ti Sandra, December yi ara na asɛm yi sii yɛ. Ah lady mpakyɛ me. Ti wo da hospital hɔ dii sɛn? Gyii hɔ no deɛ ɔmo kyerɛ na nnipa no dɔso nti ɛsɛ eh doctor ni baako ka kyerɛ me papa sɛ ɔnyi me nka ɔbɛtumi a ɔmfa me nkɔ baabi foforɔ because na bed no asɛm no ho nti ɛyi me kɔto private hospital bɛyɛ one week ka ho gyii deɛ no ansa. Nti 3 days biara na mekɔ hospital. Na kyerɛ sɛ ɔha no ɛhɔ yɛ ekuro anaa? Maame de glass no ɛwuwɔ hyehyɛ mu nti ɔmo yiyi yɛ ne me nsa ho nti ɔmo yiyi na ayɛ some styles bi ayɛ. To bo, nku no a wode resra no nso to bo. Woyɛ kɔkɔɔ dada na wowɔ bere mu. Seesei woahu sɛ problem aba. Eti to bo na wedeɛ no ɛhili. My lady mpakyɛw me sisie koraa me nsere o. Ah wo nsa woyɛ kɔkɔɔ dada nti asɛ wo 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 bratin bratin the corner nso ɛmoa why dɛ ɔmaame deɛ mɛka no koraa kyɛ yɛ mpɛ aduro ɛmfa nyɛ wo ɛno na ɛbɛboa yɛ awurade nyankopɔn Eti wɔn wɔn ebi sɛ sɛ deɛ ebi nim. Pastor daabi. Na atumi sɛ adeɛ no bɔ gu n'anim o. Mm. Anaasɛ baabi a ɔno ne side hɔ na gya mɛkɔtɔ hɔ o. Kaa ne kaa bi na ehyia yɛ anaa Sandra anaa na wa wotumi no wada. My lady na me. Accident nso no no ɛsɛ ɛsɛ a ɛyɛ ɔsɛ deɛ waso daeɛ no. Huhunu baabi a. Sɛ ɔso na ɔte window side. Ah. Nti kɔbɔɔ hɔ. Saa. Ti kɔbɔɔ glass no. Enti kaa wo na no sɛ ɛdeɛ yi. My lady mentee ne nka bio. Na wo maame wo papa ma akɔ akɔ hɔ? Yɛkɔ hɔ biara wɔn si tekiti. Ah Awurade. Wɔn a bɛyɛ na nipa bɛfiri mu sei. Ah Awurade. Obi ba baayewa a wɔnwale yi. Na tekiti no koraa pepa bi a nsuo koraa gu soɔ na ayɛ. Ei. Ɔsɛ ɔnkɔfa tekiti. Ah. Ɛde ne tekiti bɛyɛ. Eti akɔnomantra kari ma anya asɛrɛ ntadaa. Yee. Driver no nso so ɛ. Driver no wɔ hɔ. Sandra, driver no nso ɛ. Ana wɔwui. Ɔmo nkyerɛ o. Ɛyɛ wiase ni, ɔmo nkyerɛ. Asɛ polisi ni ɛwɔ di ne bɛ yi, yɛ kɔ mpanyinfoɔ no, yɛ na ɔmo se n'adwuma bɛsɛ yi. Ɔmo nkyerɛ. Yee, yɛhunu amane. Wɔma Ghana, Christian kantirefoɔ, Christian kantirefoɔ, obiara nso yɛ baade. Obi ba baayewa hwɛ deɛ ɔmayɛ no. Hmm. Eti sɛ sɛ wowɔ wo maame mo hɔ anaa wowɔ waa wɔ ha? Na wastate adwuma? Pakyɛ dɛ. Ɛɛ gyii hɔ no according to me papa ɔmo se sisi edi a ɛyɛ kakra ansa na mayɛ adwuma. Ah Awurade. Hmm. Abi ɛpɛ lɔya no bɛma yi. Ɔno ɔne kasa no. Yee Awurade. Amataa. Na ɛsɛ nti yɛtu kwan a ɛnyɛ dɛn yɛ tikiti no ɛnyɛ ndɛn. Menim sɛ yɛntwa mfa nsan de fie o menim mpo. Ɛɛ deɛ ayɛ deɛ ɛmi sɛ woyɛ a na watwa de asɛn de abusuafoɔ because saa sɛ dɛ wofon yera a na wo nneɛma wohu wo nneɛma. Atwa mehu mesɔree koraa m'ani so tetee ma lady. Na ataadeɛ a mehyɛ firi fie a mede tena kaa mu na ɛnyɛ ɛno koraa na ɛhyɛ me. Na me biribiara nni hɔ, me fon. Deɛ ɛboaa me ne sɛ deɛ ɔfaa me fon no, ɔsɛ ɔpɔn adwuma ɔreba no na ɔhu sɛ fon no da kwan ho. But yɛse accident asi na wɔabɛsesa nneɛma no nyinaa de kaa no akɔ police station. Nti ɔno deɛ fon no ɔhui nti wɔn koraa na ɛmaa me maame mo tee sɛ manya. Ɛna ɔfrɛeɛ. Na lɔko da so nti na ɔsɛ ɔntumi nti obi frɛ a me fie efie na mete hɔ me kra wɔn nti na wɔn frɛ ahwɛ sɛ me ba nti na wɔn frɛ yɛ no papa baako na ɛfrɛ yɛ na ɔfaa yɛ no na ɔbɔyɛ ne sɛ wonim nipa korɔ na ɔfɔn na ɔsɛ a wonim na ɔsɛ a me ne na te fie na ɔkra yɛ sɛ ɔkɔ ne maame hɔ na ɛnɛ na ɔbɛba nti yɛahwɛ kwan a ɔnya yɛn dɛ ɛmmaa nti yɛhwehwɛ Onyame nhyira wɔn. Me fiefoɔ no. Ɛna ɔse ɛneɛ wɔnyɛ accident o nti ɔno na ɛmaa me maame mo afei na obi ɛfrɛfrɛ na ɔdarecte yɛ ansa nti phone no koraa bɛkaa me nsa na phone no wɔfrɛ wɔfrɛ wie na yɛhuu me wie na phone no asɛe. Oh Nyame nhyira ne saa nipa yi o. Ɛsɛ ɔwɔ bo ase. Ɔno deɛ ɔba sɛ wakɔduru ɛyi station master no nti police a ɔmmra. Hwan Kevin ɔkɔ so akɔduru ɛyi station master foɔ no. Na ɔmo deɛ deɛ kora na ɔmo bɛyɛ. Sɛdeɛ wɔn nso ɛna bɛtumi akyerɛ sɛdeɛ ade no si akyerɛ kaa wo na no. Ɔse wɔn bɛkyerɛ kaa wo na no. Mm. Wei yɛ insurance eh, eh, insurance asɛm o. Ti ni yɛtwɛn. Yɛtwɛn na deɛ lɔya no bɛka no. Eti sese Sandra deɛ na wopɛ sɛ yɛyɛ boa wo. My lady mpakyɛw m'anim no. W'anim no. Ɛne me nsa ho me bo so nyinaa me se koraa nso affect me ha no hwee. Nti wo se nso ayɛ dɛn? Ɛyɛ me ya. Yee Awurade. Eti wopɛ sɛ nka yɛyɛ dɛn? Ɔmo mmoa wo na nka ɔyɛ dɛn? M'anim no. Na w'anim no deɛ ɛpɛ sɛ sɛ dɔkta sɛ ɔmo bɛyɛ ama wo. Ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ no deɛ yi. Mpakyɛw mefrɛ yɛ nka mea meyɛ sɛ nka metu ho anamɔ ba metu ma lady na nyɛ sɛ mpo na ɛte. Ah mefrɛ mama mu. Ɛwɔ fon so mehuu ne number ɛna me frɛ no na. Ɔno ɔyɛ ɛɛ mama mo ɔmo yɛ plastic surgery. Ɔka kyerɛ me sɛ. Ɔmo betumi ayɛ o. Ɔmo betumi but sika no. Na ɔsɛ ɔbɛgye sɛn. Ɛsɛ ɔsɛ 50,000. 500 million. Ɛno mpo na ɔmo betumi ayɛ asɛ ne obi a ɔne sika bɛkɔ ama. Mm. Ɛyɛ asɛm o. Na ɔmo wɔ yi. Bagyifoɔ no nso kaa sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ. Ɔmo hyɛ date na mekɔ hɔ biara na ɔmo asan ahyɛ da foforɔ. Na sika no woanya bi? Mpakyɛw menyaa bi. Me mekɔe sɛ nka ɔmo nhwɛ ma me sɛ ɛbɛtumi. Bɛyɛ yie a. Ahaa. Ɛna ɔmo se deɛn? Me de mekɔ hɔ biara no a na ɔmo atu ahyɛ na sɛ deɛ ɔpɛ deɛ me medi nkɔdi ne hɔ no ɔsɛ ɛɛ da da foforɔ asɛ saa na ɔmo yɛ me na me stɔpee. Yɛnkɔ ahoma no so. Producer de ne kasa wada woroma. Ah, nyɛ na mo se Kevin akoduru hɔ. Ah, nti producer ne kasa da hɔ. Di fɔ brɛ mu. Eh, my lady, eh, asɛm na ase fam. Na ɛyɛ simple addition. Accident bi asi a polisifoɔ ɛna eteki biribiara ansa na kaa wura yɛahwɛ driver. Yɛbɛsrɛ sɛ polisini ma report de ma kaa wura a, ɛhɔ na ɛkɔ insurance fɔ hɔ. Kaa bia so eyi so insurance. Na ma lady yɛ fo ofidie wei so ka kyerɛ insurance fɔ sɛ sɛ efi nnɛ kɔma mmamu a ɛyɛ demonstration na ɛbɛyɛ atia wɔn mu. Kaa si anya accident pa. Nnipa awuo insurance no. Lawyer bɛn. Ɔnfa ma yɛn. Obiri yɛ boa. Ɔnfa ma yɛn. Ɔmo ntua. Ɔmo mua kyerɛnfoɔ. Ɛnso every day biara car every month eyi yɛ 6 months biara no yɛtwa insurance. Ɛyɛ asɛm o. Yɛtwa road worth. Ɔman yi deɛ. Adɛn. Obi ebu ne nua fa so. Adɛn. Na kanya accident ne yɛ wuo ɔman mu insurance wɔ hɔ ne yɛ gye sika 6 months wɔn yi a. Na me deɛ ɛyɛ me nwansa koraa ne duru station hɔ a yɛn mpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ wo baabi koraa. Sɛ taxi ne ɛsɛ ɔnkyerɛ na wo station ma sɛ wotoɔ pa ne sɛ sɛbi sɛ wadwe wei ɛnim deɛ yɛ paa wobɛka sɛ obi ɔnya accident. A na ɔno ne ho nneɛma nyinaa teteɛ so ɔnkɔ hwɛ tekiti mmra. Wɔn wɔ tumi da. Eyi awurade abrampa. Adɛ na yɛ yɛ suma te saa. Na wafa snap no. Adɛ yɛ suma te saa. Ada mo yɛ adeɛ ma ɔman yɛn ti mu yɛn nam koraa ne yɛ yɛde yɛn nsa agu yɛn ti ahyɛ yɛn dabi fam adɛ bɔ adeɛ de ayɛ mo ɛdeɛ de ayɛ na mmom Israelfoɔ deɛ meka susu pɛn sɛ saa nneɛma wɔ sɛ manto mo hɔ mo ho fo na maanyɛ deɛ ɔsɛ mo yɛ a ɛne dɔmɔnso kyerɛ bɛyɛ tia mo because mo di nipa hwammɔ mo kili nipa. Moasɛ nnipa nso everyday biaa MTTD foɔ gyina kwaa so ɛkyɛke road worth ɛkyɛke insurance wɔde kɔkɔ twa wɔntwa yɛbɛkyɛw ɛti polisifoɔ yi polisifoɔ yi monkɔ ayi adwarifoɔ na mo ne ɔmo nkasa adai. Difoɔ mpakyɛw so oboduam hello. Yeah, hello ma. Lawyer Ɔhene wa good morning. Morning. Oh me na ho te sɛ me maame de ɔhene wa nti. Mpakyɛw me ho ye. Yoo, eh case bi da me table so anɔpa yi. Abaayewa bi sɛ 23 December ɔkɔɔ ne maame hɔ wɔ Dunkwaw. Ɔba na obenya accident. N'anim nyinaa half asɛe. Enti ɔse ɔkɔɔ coma 3 days. Ne ho tɔɔ no na kyerɛ sɛ ka no so ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔkɔ station hɔ na wakɔbusa sɛ mmoa bi bɛtumi afiri hɔ aba. Ɔkɔɔyɛ a wɔn si tekiti no a yɛtwa maa no no ɔnkɔhwehwɛ mmra. Na sɛ bi kaa station master ne so ɔnkɔhwehwɛ tekiti no mmra. Ɛna ɛno nna hɔ nti ɔsɛ obi ogyina nkyɛn na ɔfrɛ no na ɔkyerɛ no kaa owner no na ɔde kaa owner ne number maa no. Kaa owner ne frɛ no sɛ ɔba abɛhwɛ no obi amma. Na ahwɛ akɔdaa no a n'anim no yɛ yɛanyɛ biribi amfa nti ɛpɛ sɛ ehu sɛ wei no ɛyɛ ɛmoa a obenya no kaa owner anaa insurance hwan na ɛsɛ sɛ ɔboa akɔdaa yi. Okay, mepakyɛ meda mo ase na mekyia mo atiefoɔ nso ɛna mema wakɔ aba sonko. Meda ase. Yes. Sisi no, n sɛ lady na wapira no deɛ anka the easiest way to solve the problem no yɛ car owner no ɛbɛbɛ mu na ebi a hospital sɛ sika no ntumi kura mmoa ne ne nyina mpo ɔbɛboa ne half way. Ɛno de anka police asɛm bi anim biribi anim, but sɛ police asɛm koraa ɛbɛ mu a ɛbɛhwɛ deɛ ɛba esi a accident akyi. The cause of the accident. Nti sɛ ebi obi na ɛde bɛbɔ wɔn kaa mu ne adeadeɛ no wɔ hɔ. Ebi a nipa ko no saa the other car no so na no should also be able to come in and help. But wei na kora police kora ɛrehwɛ a ɛsɛ sɛ car owners tufoɔ no nyinaa no wosɛ ɔde kɔbɔɔ dua mu anaa ɔde kɔbɔɔ kaa bi mu. Ɔse ɔno deɛ wanhu deɛ sii n'ani so tii no na kyerɛ sɛ ataadeɛ kora ɛhyɛ no no ɛnyɛ ɛno na ɔde tuu kwan nti wohwɛ a nneɛma nyinaa yɛ basaa. Okay, nti no ka car owners ka the work of the police no is to protect citizens. Nka police koraa bɛhwɛ na owners of the car na ɛɛ anka by now koraa anka investigations bi aba na nka ehu so okay owners foɔ no aba abɛhwɛ victims foɔ ne ade ade na yɛ ɛyi mmoa bi a wɔn bɛtumi de aboa wɔn kɔsi sɛ wɔn bɛtɔ wɔn kakra anaasɛ ɛɛ cars no koraa no ayɛ ana insurance ho asɛm te sɛn saa trɔtrɔfoɔ ne adeɛ no wɔn mu nyɛ comprehensive insurance wobɛfa na ne insurance ɛna driver no kɔ ebi koraa na ne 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 driving license koraa o renew yɛ nti no ɔmo no saa trɔtrɔfoɔ no ɔmo wɔ petty problems a mmara no koraa yɛ sɛ ɛkɔ mu a dɛ ɛɛ na ɛkyɛ sɛ ɛɛ car owners wɔn bɛtuatua na ayɛ police case. Ghana ha na ɛwɔ no nti no saa cases no yɛwɔ bebree gugu Korle Bu ne adeɛ a kyerɛ sɛ onya ne yɛ na ɔda hospital, obiara ni hɔ a wɔka biribi akyerɛ no. Ebi mu koraa lose ɔmo adwene, ebi mu lose lose ɔmo body part ne adeade. Nti no Ghana ha no mmara no a ɛsɛ dɛ anyɛ adwuma yie no nti woyɛ mmɔborɔ wɔ a kaa no a wotena mu koraa wo insurance no esi akɔ akɔgye wɔ insurance company insurance companies fo no sanka wɔn ne ɔmo bɛdi nkɔmɔ a na nka wɔahu no kura wɔ mu. Ɛha no sɛ woman wei sɛ ɔpɛ sɛ insurance companies no koraa na nkurɔfoɔ no cars ɔmo register no ɛkoraa mbɛ mu a ɛsɛ sɛ ɔfa lawyer. Lawyer nso deɛ wokɔ court a ɛsɛ sɛ ɔde legal fees wobɛtua, legal fees wotua, filing fees wotua, lorry fare ama lawyer. Mmɔborɔ wa na ɔno no situation wɔ kɔpɛ sika wɔ yi nti ɔmo no ni asɛm biara ɛɛ they can't fight for their rights. They are vulnerable people. But if the state had that provision, say bi a ɔman no provision say biribi sɛ esi a, cause ɛkwan accident every day esi ebi sɛ esi a ɔha si na kɔgye mmoa pati ase. But even yɛ kora yɛ abuse ni ade ade, Domestic Violence Act yɛ sɛ state kora bɛma free ɛho ahwan health yi, it has never been implemented. Ɛnyɛ adwuma. Nti no yɛ mmɔborɔ wa nti na wɔ platform yi wɔayɛ na wɔde boa adasa ade sɛ moboa no maybe a contribution bi na mobɛyɛ de aboa na ma na esi ne dada mu kakra. But sɛ mmara ɛbɛyɛ adwuma ama ne situation a na sɛ obi bi a ɔkɔ saa accident no ɛyi saa ɛho ahwan cars yi saa trɔtrɔ cars yi wɔn nyinaa they perish, either sɛ obewu bi bi bɛ owu yi yi ebi mu koraa de da hospital a wɔn medical bills koraa na ayɛ asɛm wɔn ni medical bills. Na ɛsɛ dɛ lawyer sɛ yɛka sɛ yɛbɛdi akyire wɔ mmara mu paa deɛ ɛnyɛ adwuma. Wobɛfa lawyer, lawyer deɛ ɔbɛgye sika. Na sɛ ɔbɛgye sika koraa, nneɛma a yɛbusa ne sɛ wɔnkɔfa tekiti mmara nsa tekiti nso wɔnhunu eti ɛno no ɔbɛyɛ ne ɔbɛyɛ nti ɔmo bɛ deny n sɛ law adwuma no ɛyɛ wɔ the other side a ɔno no ɔbɛfa ɛbɛyɛ defence lawyer. Defence lawyer no bɛbobɔ tokuro wɔ nneɛma no nyinaa mu nti wɔn wɔnfa wei amba na ɛdɛn na ɛkyerɛ sɛ driver wei pɛ driver wei. We don't have a system, we don't have anything that show sɛ car wotena mu yi driver nie te sɛ wote Uber mu ne saa cars cars yi a wonim driver ɛbɛ wo phone so ne biribia ɔkɔ akɔtena ɛyi trɔtrɔtrɔtrɔ wei mu a you don't even know. Eti na kyerɛ sɛ court nso deɛ agya yɛde evidence na ɛkasa. Evidence then ɛkyɛ sɛ driver mpo na ɛyɛ wei sɛ ɛna hɔ no nso kɔ a ɛsɛ nka at least station no koraa bɛ protect wo ɛnsa nkɔm bi sɛ sɛ ka ɛyi kɔfa ticket bra the station nti na ɛwɔ station masters foɔ ne ade ade no. But the Ghana is said that woyɛ mmɔborɔ wa mmɔborɔ wa sɛm ɛ ɛ wo wo nni kamafoɔ nti na abrabɔ wohyehyɛ ɔnyɛma yie koraa na one day one day wobɛyɛ mɔ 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 mɔbɔ sɛ den and you need help. But if the state can't protect you, wɔn ho drivers nso ɔmo drive anyhow, things oh so many things, but at the end of the day na still ɛhɛfoɔ na ɛfa saa trɔtrɔ no ɛna ɔmo nso na ɔmo san like kɔtɔ aba. Nti asɛm na gye sɛ mo de mo platform no boa ɛboa no. Ɛnti ɛyɛ nneɛma mmienu, either sɛ ɔbɛnya ɔbɛfa lawyer na wɔwɔ ne evidence. Ɛsɛ sɛ Anaasɛ yɛbɛpɛ mmoa de ama no. Saa na ɛbɛsi. Lawyer no lawyer no can take the car owner no together with the driver no nwu deɛ a anaasɛ car owner together with the driver no to court for, for compensation. Na ɔsan so deɛ if onim insurance because car no pɛ sɛ ɔtrack a wobɛhu insurance nso a ɛda so. Na ɔde insurance we have my my, my colleagues ni wɔn yɛ saa cases no. But sika bɛn na wode bɛyɛ? Nti we have degrees of cases. Sɛ ebi a ne injury no obi a ɔkɔnya assessment no from Korle-Bu ne ade a, injuries no yɛ ebi koraa ebi ɔno wɔ just 20% life eyi aka 80%. 80% nyinaa no yɛ damaged. Nti lawyers bi de fa fa to ho sɛ meboa ma wonya wei a ebi koraa me deɛ yɛ 50 me ne wo bɛkyɛ 50 50 anaa 60 40 wo mema wo 40 anaa mema wo 30%. But eh, Deɛ ɔyɛ nya accident no ɔbɛka sɛ lawyer daabi mepɛ 100% nyinaa nti lawyers no ɛba ne sɛdeɛ ahiafoɔ nsɛm a lawyers too are reluctant to help them sɛdeɛ obi hu bi ho atɔ kyema a na nkyɛ sɛ ɔyɛ sɛdeɛ ɔyɛ gyimifoɔ nti woyɛ sɛ ɔboa ne pɛ na afei deɛ ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ nyansa sen ho we you can fight them if you have all the the evidence no ɔn sɛ okay car wei na ɔtena mu car wɔ n'anim Insurance company wei nie then you take it on but if you get to the insurance na insurance kɔ ewu a you don't have a case against the insurance company you don't have a case against the insurance company. Okay. Insurance na ewu. Nti yɛbɛma no options no sɛ ɔwɔ sika ɔbɛfa lawyer a ɛnte saa nso deɛ a ɛneɛ na mmoa bi ne yɛn nyinaa yɛbɛboa na wɔde akɔpɛ na n'ayaresa na deɛ ayɛ no deɛ ɔman no wotim a na wadwene wo ho ɛnyɛ saa a W'ani bɛ asɛm to wo a na wonni bi di a, wobɛwu nkwaseawuo. Ɛɛ sɛ mo nso mobɛtumi nso anya saa doctors doctors fo no bi nso ebinom nso tumi ɛyɛ boa ɛboa kwa ɛhɛn anaasɛ ebi a wɔbɛboa na wɔatua nnuro ne ade ade nti agye sɛ nipa no ɛpɛ ɛpɛ mboa because ɔbɛ fight mpo na a sick person cannot go to court. Wate ase? Obi wɔ hɔ a ne situation ontumi koraa fa legal stress mbɛka ho. Ɛna ɛkɔ court ɛkɔ file wei ɛkɔtwa kwan mu yɛkɔ police ontumi nyɛ saa. Nti the first thing sɛ nipa no benya ne nkwa ne ho bɛtɔ no then no nti ɛka bi a ɔbɔ bia na wasi insurance company nti ɛsɛ ɔnya nya ne wanya evidence dɛ sɛbi yɛ foolish case. Yɛko no free anaasɛ wadi dɛm free. Nti yɛkɔfa car mo yɛnyɛ checks ne nyinaa. Car yi kura insurance pa na ɛbɔ hɔ no. Ɛyɛ sɛ ewu anaa enwu yɛ driver kura driving license. Nti saa deɛ na yɛ na police nkyekye drivers no ɛyɛ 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 temamufoɔ no nti na wɔn yɛ saa. But police kye driver wɔn sɛ car nkurɔfoɔ na wɔn te car passengers no wɔn bɛkye police nkoraa we. Driver bɛtena car mu wɔn bɔ seat belt nti nsɛm bebree. Wɔn trɔtrɔ wotena mu a ɛte sɛ ɛyi. Ɛte sɛ ayi blo ayi cement block. Wobɛwie na wo wo pa nyinaa yɛ ɔya. Nti ɛyɛ a kaa no koraa no kyɛ sɛ ɛyɛ ayi a accident ketewa bi ba ɛbɛ ɛbɛwowɔ wɔn fi mpo. Saa metals na wɔn tantan so no. So the ordinary people need protection. The ordinary people also belong to the wɔn na wɔn tua taxes, wɔn na wɔn tɔ pure water, wɔn na wɔn yɛ biribiara. Nti ma asɛm no deɛ ɛnyɛ wo koraa nka mese menkasa mpo. Oh lɔya yɛpa akyɛw yɛda ase nso. Mo ba afi kɛse mu yi ɛsɛ mo nso ma me pure water no bi nti meda mo ase. Yo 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 mate lɔya ɔhene wa awurade nhyira wo paa. Bye bye. Bye. Difoɔ agye ta momfrɛ station master man ne difoɔ tete nte ho na ɔnkɔ so mfrɛ. Ah deɛ ayɛ deɛ lawyer na evidence bɛn na ɔde korɔ. Ɛna ɔbɛtwa kwan saa so yɛ o apututu yi o ɛne decrement decrease ne nyinaa so nyɛ adwuma. Ɛdeɛ yi. Decrement and decrease. Sɛ wɔn kɔ to na deɛ na ɛyɛ fɛ baa ne sɛ. Decrement ɛna deɛ. Kwabrɛ kwabrɛ ɛboa. Ah, eh, so okɔ ofie mi so wakɔ adult education decrement and decrease. Frustration master no ma yɛ neɛ. Wanya no ama brɛ mu ɛ. Yee awerɛhosɛm o. Mm. Obi ba baaya fɛfɛ ɔnwale koraa. Deɛ ayɛ n'anim. Mm. Ai, ei. Hello. Station ma ma kyeɛ. Mpakyɛ yɛde ma no. Yoo. Hello. Hello. Ah. Ɛyɛ asɛm o, ama tonte ho ɛ. Kawo na. Ewu. Driver bi koraa sɛ ɔsan so ni. Ahemfie FM. Ɛnyɛ ɛnyɛ na. Wobɛhyia bi na wabɔ duku. Hwan? Wabɔ duku. Hey. Ayi. Mi nfita duku ɔde ti ti ɛna mi nfita. Na mate ni soso apɛ ɔno soso apɛ. Yo. Hello. Hello. Station master n'akye. Hello, yana maame. Mepaakyɛ o, Nana Wadaama, ɛfrɛ me ɔhene ni, mekasa firi Ahemfie TV adum. Mepaakyɛ, okay. Abaayewa bi de asɛm bi abɛdan yɛ kakra, ɔse Buronya nim, ɔfaa kaa firi Dunkwawoba na wɔn bɛnya accident, na ahwɛ na n'anim fɛ nyinaa asɛe. Na wɔse wɔbaa hɔ, mo se sɛ mmoa bi bɛba a, agyere ɔkɔpɛ tekiti a ɔtwaeɛ no ba. Na ɛno na ɛtwetwe aso kakra a mebisa sɛ, sɛbi ɛso ɛyɛ mo mmara ne mo nhyehyɛeɛ no no anaa? Sɛ ɛbɛyɛ ne yɛtwa tekiti no a, sɛ ɛneɛ yɛbɔ de si mu kura a, yɛde bɛhyɛ no ankɔyera, ɛneɛ yɛdorɔ si mu kura no agya, yɛde tekiti no ahɛ mu ma. Ɛno deɛ accident si kura yɛdorɔ si deɛ ɛbɛhyɛ yɛ. Ɛno ɛnyɛ yɛn nhyehyɛeɛ, na mmom megye di sɛ as a station master deɛ, kaa walodu no a wɔrekɔ a wɔanya accident deɛ, wobɛ recognize kaa no. Tekiti ni hɔ koraa no a, wobɛhum the particular car anya accident. Saa. Ɛnyɛ kyenkyen ara sɛ gye sɛ tekiti ba ansa na woahu car koro a anya accident because ɛnyɛ car 10, 20 ɛna akɔnya accident, car baako pɛ ɛna anya accident. Ne mmom, um, mɛtumi aka sɛ eh, deɛ ɔka yi, me a metu as a station master wɔ hanom deɛ, Menyɛ aware of saa case no. Ebia na ambesi m'anim, yɛyɛ mmienu na yɛyɛ adwuma wɔ ha. But sɛ wɔfiri Dunkwaw na ɛba a, sometimes na yɛhwɛ, wɔfiri Dunkwaw ɛba no, baabi pɔtee a accident no asi. Sɛ baabi a esi. Station, ɔse 24 December no, na wɔn firi Dunkwaw ɛna ɛɛba, ɛna accident no siiɛ. Aha, tɔ ɛno na mepɛ sɛ me metwe w'adwene siri biribi so. Wɔlodu firi Dunkwaw ɛba no sɛ accident esi na sɛ baabi a esiɛ no ɛbɛn Dunkwaw a, saa issue nyinaa yɛ Dunkwafɔɔ issue. Wɔlodu firi Kumasi na wɔkɔ Dunkwaw a, baabi a esi no, yɛ a na yɛhwɛ distance no, baabi a esi no, ɛyɛ Kumasifoɔ dea a, Kumasifoɔ na issue no yɛ wɔn dea. Ɛhɛn, nti baabi a wɔka sɛ wɔfiri Dunkwa no ɛba no, ebia na ɛnyɛ Kumasefo issue, ɛwɔ Dunkwafo nsam. Ɛno nti na ɔno nti na asɛm no si a polisifo no ɛtɔ da asɛm no si a wofiri Dunkwa no ɛba a, esi baabi a ebesi no, ebia na wɔabɛwura ɔboase mu. Nti ɔboasefoɔ na bɛ handle issue no, ɛnkɔ Dunkwa line. Na mepakyɛw ɛɛ December no wote biribi saa sɛ accident bi saa kɔɔ so. Mepakyɛw December deɛ yɛm yɛn mɛ nukuri ni me kaa biara nyɛ accident kaa nyɛ accident ne deɛ ɛkɔtɔ ayi ne ɛyɛ ɛɛ konkoli ha ya ɛyi ɛɛ wei wofa ahondwo line a ahondwo ha ya ɛna saa kaa no ɛkɔnya accident. Ba ne nyɛ ti ayi ɛfrɛ no sɛn wɔn tra ayi kora wɔn duru anwia nkɔnta koraa. Ba ɔso ɔbaa hɔ ma obi kyerɛɛ no kaa owner no ɔfrɛ yɛ kaa owner no yɛ sɛ ɔba abɛhwɛ no nso wante wɔn nka biem. Ɛna ɛbɛyɛ ɛna ɛbɛyɛ ɛyi me yɔnko baako no Adam because asɛm wɔ ya me me nim asɛm wɔ ya mu biribiara. Yoo, ɛneɛ. Na ɛɛ maame no maame ɛɛ mpatsɔ maame ɛɛ sista no ɔbɛn wɔn ana na nka ma bisa no sɛdeɛ kaka ne. Aha, pa maame bɛtena ase ɛɛ maame bɛtena ase na wɔn sa Sandra mepatsɔ ha ɛgya wɔ ha Sandra ɔsɛ obi so ase. Mepatsɔ yo. Hello maame Sandra. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ. Mebakyɛ o, yɛwɔ hanom a yɛyɛ adwuma no yɛwɔ kɔkɔɔ tiatia na yɛwɔ kɔkɔɔ tenten. Ɛda no a wobaeɛ a wobɛbisa asɛm no, hwan na wobɛsii no so? Mepakyɛ maama du ɛɛ eh, Kumasi station ɛyɛ Dunkwa station na mekɔɔ yɛ. Afei. Ah Dunkwa station na wokɔ ɛha ɛna meka sɛ baabi a asɛm no bɛsi no sɛ wolodu firi Dunkwa hɔ ba a ɛhwɛ distance no baabi a issue no bɛsi no Dunkwafoɔ na ɛbɛyɛ handle ɛgye sɛ asɛm wei Dunkwafoɔ na ɛbɛhunu aka. Mepakyɛ ɔmo kyerɛ sɛ accident no po yɛ no bu ase baabi a. Nti na kyerɛ sɛ yɛ Dunkwa case. Mo ba no mo duru wɔ bo ase. Mekɔɔ hɔ na ɔmo se gye sɛ ɔmo bɛboa me a ansa na ɔmo aboa me. Ah, okay, okay. Na ɛsɛ Dunkwafoɔ na ɛkaa saa no kyerɛ wo. Ɔmo se me nkɔhwehwɛ taxi ne mmra. Sɛ mehwehwɛ a ɔmo bɛboa me. Mate, mate wo deɛ na se pa phone ma madam no. Mewɔ so o, station. Hello, madam, oh, asɛm a na meka no no. Ɔn sɛ asɛm no a ɛsiiɛ no, ɛwɔ Dunkwafoɔ nsɛm. Dunkwafoɔ na ɛka kyerɛ no sɛ wɔnkɔhwehwɛ tekiti no nyɛ dɛn mmra. Ɛsiiɛ no, ɔmo nduru wɔ ɔbo ase baabiara. Saa na ɔka. Nti yɛn Kumasefoɔ no, asɛm wei yɛnni mu asɛm biara. Ma menkasa no. Yɛnni mu asɛm biara. Nti no, ɛɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ no sɛ yɛn yɛn ne wɔn no yɛbɛboa no ama yɛapan out ɛwɔ ɔbo ase. But ɛnyɛ asa ɛyi ɛyi Kumasefoɔ no asɛm. Yo station master ɛnna wadaworo ma nka mo mmoa yɛ saa na nka yɛntumi nfa ne ato obi nfa hɔ. Ɛyi ɛyi wɔsi ɛyɛ friend sɛn ɛyi maame ɛyi Sandra kaa no sɛ na ɛyɛ te sɛn kaa no ɛyɛ kaa bɛn. Ɔsɛ ɛyɛ sprinter. Okay. Maame, mu wodu hɔ na yɛmfrɛ ayi Adams pregation na yɛmmisa yɛmmisa no ho asɛm. Pacho, ebia na mobɛsa afrɛ yɛ kakra deɛ a, why? Yo, ɛnneɛ yɛbɛsa afrɛ bɛyɛ eh, 10 minutes bi 20 minutes. Yo. Ama. Ɔwɔ me nti sɛdeɛ na meka no a drivers no bebree ɔbɔ me mfiri taduku ɛna wɔde asiasi kwan no so okay. ɛna wɔanya mate ni ɔno soso no ɔno soso de kɔgya abɔ ne nsa mm. nti ɔmo adeɛ awuofoɔ na ɔmo nam yɛwɔ yiem ɛne adeɛ adeɛ awuofoɔ ɛna ɔmo nam sɛ wate aseɛ nti ɛkwan no so no deɛ Ɛho ayɛ hu. Sɛ ne deɛ ɔkɔfa kaa ɛyɛ hu o. Ɛyɛ hu papapapa. Wowɔ sika na ɛso afa wiem hɔ. Na me mɛsi fam. Sɛ me a mɛsi fam. Ebi wɔ hɔ mirika na wɔn di wɔ kwan no so no. Ano ɔdene. Ei ei. So ɔho. Wo yam bɛhyehye wo saa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. So ɔho nti sɛdeɛ abayɛ yi ka sɛ ɔno nso so te driver akyi pɛɛ na sɛbe protection biara nni mu. Seat belt biara nni mu. Kɔ a na metɔ nsuo na ɔde amirika nti yɛduru Beira na mese driver to wo ɛ na mentɔ nsuo. Na yɛkɔ a yɛnkɔ yɛ hwee because of na nnipa gu station hɔ nti mehu ne sɛ ɔpɛ ne ntɛm Sɛ Buronya 24th ɔpɛ ntɛm asan akɔ sister bi aba. Asan aba. Enie yɛnya no yɛkɔ ahoma no so anaa DJ. Saa na ɛteɛ nti ɛdi awuofoɔ no deɛ. Ne saa sprinter car no ankasa no deɛ mama wɔn nni road ho ahwan biara wɔ so biara wɔn mfa ho korɔ wɔn mfa nyɛ hwee wɔn mfa saa car no ankasa deɛ fɛ no di awu wɔn mfa nyɛ hwee. Ɛna baako bi aba a Ghana bɛyifo atɔn yɛ ama no yi. Yoo. Nk Vozi. Bɔ ɛne. Yɛsɛ efrɛ no Vozi o sɛ di ase. Sɛ na abɛhyɛ baako n'anan. Yɛtɔn yɛ abayifo a wɔwɔ Ghana atɔn yɛ Ghanafoɔ adehyeɛ ama Vozi. Na wotie kaa ne din koraa ɛsɛ gyimi eti nkwasi asɛm nko ara Vozi. Hello. Yeah, hello. Papa, all, all correct o. Mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Yɛagye so yɛ papa yi ɔyɛ polisi panyin paa na biribi nti yɛmmɔ ne din ɔso ɔpɛ sɛ ɔka bi asɛm yi bi da papa yɛntie o. Girl no baabi a na me program no asɛm a lawyer no kaa ne nyinaa ɛwɔ mu deɛ but uh, at times sɛ woanhwehwɛ help a wonim baabi a to seek help a term biara no eh, wobɛyɛ mistake. Okay. Baabi accident no yɛwɔ polisifoɔ a ɛtwa hɔ a wɔn take accident cases. Mm-hmm. Nti station no ɔkɔɛ sɛ first ne sɛ ɔkɔɛ a yɛbisaa no sɛ ɔmfa ne ticket ɛmma no ɛɛ ɛno deɛ ɔno onim ti na ɔkɔɔ station hɔ. But ɔkɔ police station, police MTT deɛ hwɛ baabi onya accident no. Ɔnkɔ hɔ na ɔnkyerɛ da ne time accident si yɛ by all means polisifoɔ no bɛnya record ama no. A obetumi de anya ɛɛ how do you call it car owner no ɛɛ driver na ekura car no time accident no si yɛ nipa dodoɔ epira wɔ car no mu insurance company a ɛda car no so any type of policy a ɛɛ car no wɔ. Mpakyɛw wotie me. Ɛgyei, car owner no de akwadaa no wɔ waduadua mu ahu car owner no o. Na wɔhu car owner no na ɔte car owner no so wɔamia no. Because because car owner no wehu no car owner no all right but car owner no ne ho mpere ne sɛ ɔbɛboa no. Mm, mm. Ɔnkɔ police station na asɛm no siiɛ no polisifo ɛhwɛ hɔ. NTTD polisifo a ɛhwɛ hɔ. Ɔnkɔ hɔ, ɔmfa time ne date a ɔde nyaa accident no mmɔ ɔmo. Ɛwɔ Ɔmo kɔ ɔmo record ɔmo mu a, bɛhu record mu. ɔmo kɔ ɔmo record mu a, they will see sɛ ebia 24 December so so and so time accident esiiɛ. Na na mewɔ car no mu bi, mepiraeɛ, mekɔdaa hospital, afei ansa me ho atɔ me. Nti mepɛ police report on the vehicle. Saa report no ne ne evidence ɔwɔ because ɔkɔ a yɛbɛma no medical form ɔde bɛkɔ hospital na ɔkɔɔyɛ no. Mm. Doctor bɛtwerɛ report situation yɛde ne baa yɛ deɛ yɛahwɛ no ekodu deɛ ɔwɔ sɛ ɔyɛ nyinaa no. Mm. Doctor bɛma no detailed report. Mm-hmm. Ɛno na sɛ ohia lawyer bi mboa koraa ɔde saa report no ɛbɛkɔ. Mm. Sɛ ɔbɛkɔ court koraa ohia saa police report no. Nti ɛnyɛ too late. Okay. Ɛnyɛ too late koraa. Yɛbɛdi akyire. Police station a ɛhwɛ hɔ. Yɛbɛma ɔne Kevin akɔ kuro no so na ɔma akɔbu sa na yɛayɛ ho adwuma. Wei weekend koraa so ɔbɛtumi akɔ. Yeah. Yo. Accident si ha polisifoɔ bɛn na ɛyɛ ho adwuma. Police station bɛn na ɔsɛ ɔmo report. Sɛ ɔkɔ bɛnya saa details no nyinaa ɛwɔ hɔ. Na ɛwɔ sɛ sɛ even wɔn de case nkura kɔ court na wɔn compensate no with the insurance company and insurance company no will depend the type of policy a owner no ɛwɔ. Nti policy ne insurance betumi de aboa no. Insurance wɔn no tua koraa na sɛ anso deɛ ɔde bɛhwɛ anaa ɔde bɛyɛ anim yie a, he can still go back and sue the owner for the extra cost. Yo. The police report. Maybe I be free mu. Yo sɛ mate aseɛ nti mɛma producer di akyire ne n'akɔ. Yeah. Na ɛyɛ akɔbu sa da accident ni sii na we take it from there. Yeah. Onya report na ɛno ano no baabi a ɔbɛkɔ bi obɛhia saa report no. Sika ketewa bi na obɛtua for the report kɛkɛ. Yɛda ase paa. Yo, me nso meda mo ase. Okay. Enti na kyerɛ sɛ ɛɛ Ada Abraham Pama Sandra mɛtena ase. Sandra deɛ yɛka yi wate aseɛ. Nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wokɔ Dunkwaw hɔ yɛsi police station MTTD na wokɔbusa da no a accident no siiɛ ɛne time esiiɛ no wɔbɛnya record no ama wo. Nti ɛhɔ ɛna sɛ wowayɛ w'adwene sɛ wobɛdi asɛm no akyi a yɛbɛ start afiri hɔ. Nti kɔbɔ wo papa ma wo papa sɛbi ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ eh, kuya. Kuya. Na kɔɔto ma nso mobɛtumi atwe. Maame, yɛsɛ wosuro piridu piridu nso a krataa nnuru abɛn mu o. Wonni adagye yie. Nti sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wobɛtwe manso deɛ ano wapɛ berɛ anaa? Malady nti na mede abɛdam me ne obi. Saa. Ah, Kevin deɛ ɔde wokɔ ɔbɛgye no ɔrefe o. Mm. Yɛnyɛ Dunkwa station master. Hello. Yeah. Ɛgya maa hɛn. Yeah, ɛna. Yɛfrɛ me ɔhene ni adazo a meyɛ adwuma wɔ ahemfie ase. Ah, okay. Ababaawa fɛɛfɛ bi de asɛm abɛda ayɛ sɛ last year December 24th. Ɔfaa kaa Odunkwawa ɔbɛ Kumasi. Sprinter. Wɔn anu baabi a na wɔn nya accident. N'anim fa nyinaa ase ɛne ne nsa ho. Na ɔso ɔbaa station hɔ mo se agyere kɔpɛ pikiti ɛba nsa na mmoa bi wɔ hɔ a yɛde ama no. Ɛne sɛ yɛbusa why is master 24 accident bi sɛ si. 24 December. Kyɔn. Nkwa de 24 December. Ɛɛ Kumasi. Ɔsɛ accident bi ansi. Mepa kyerɛ Nkwa. na yɛbɛ ɛɛ Kumasi efi kaa ne firi Dunkwa na ɛbɛ Kumasi. Dunkwa sɛ kiti foro saa kaa no. Nfa. Station hɔ a yɛ station yɛ baako pɛ. Station baako wɔ ha. Station yɛ baako wɔ ha. Station side opposite hɔ no ɛhɔ na na mefa a mebe. Kasa yi kasa yie Sandra. Wosi wo paa no wɔ he? Ɛɛ baabi a baasi no. Opposite hɔ baabi a station ne wɔ naa. Filling station hɔ no. Mepa filling station hɔ nom deɛ no. Mepa ɛhɔ na motwa taxi ne maa yɛ. Ɛna sɛ December. Mepa si December ɛɛ. Meba hɔ meba hɔ koraa ma mo ka sɛ sɛ mobɛgye atom a gye sɛ mekɔhwehwɛ taxi no ba. Yɛkaa saa asɛm kyerɛ wo. April no yɛyii me no na meyɛ me kakra no na mekɔɔ hɔ me ne me maame na kɔe. Nti saa na ɔmo kyerɛ yɛn na. Agya asɛm a wɔka yi wote wate ase ɔsɛ ɔmo baa hɔ April no mu na mo se sɛ mmoa bi wɔ hɔ akyerɛ kɔhwehwɛ ne taxi ba. Mpo mente asɛm a December ɔmo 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 si daabi ɔmo gye. Hwan na gye? Station foɔ no. Awo nso Sandra mo musa din mo musa hwee. Na din. Ma yɛ busa din ɔmo anka o ɔmo anka ɔmo din ɔmo nkyerɛ yɛ hwee. Ɔnkyerɛ wo ɔnkyerɛ wo ɔnkyerɛ. Sɛ bɔne. Eti sɛ sɛ ɛgye yi wo deɛ yɛn start ne foforɔ wanya de abɛtoa yɛn yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛwura mu ɛdeɛn na yɛbɛyɛ afa ho wadaworoma. Nsi a na waka nti sɛ mebisa nti bisabisa because me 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 nti because accident bi a bɛsi biara me me na ɛyɛ a mekɔ ho nti December yɛ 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 mfɛsi accident biara accident bi a bɛsi biara. Me na me na a mekɔ. My lady mpakyɛw yɛkɔ yɛsan kɔɔ second one mpanyinfoɔ no baako ka kyerɛ yɛ sɛ ah wɔn kaa shɔɔto na wɔn kɔ faa waawa kaa nti waawa kaa na wɔn twaa taxi no maa yɛ. Ɛna wo kyerɛ mu ɛ ti na kyerɛ sɛ nye station kaa. Ɔmo se. Na kyerɛ sɛ waawaa ne nso so ɔmo twa atakiti maa no. Station master wɔn deɛ wɔkyerɛ yi wɔso ɔn sɛ 24 December deɛ nipa tu kwan eti wɔn ni cars na wɔn kɔgye waawaa kaa twa atakiti maa wɔn. Ti ɛno deɛ ɛbɛn dɛ yi. Na asɛm a wɔka yɛn yɛn hanom deɛ wa wa kaa paa deɛ ti sɛ bi a wɔ kaa ne wɔn loodi firi Kumasi ba ne yɛ loodi no ma ne kɔ na yɛ dɛ wa wa kaa deɛ kɔfa no wɔ he. Eti sɛ sɛ station master ɛmoa ne yɛ pa ba akɔla yi anamɔ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛtu a yɛbɛtumi aboa ne kakra na anim nyinaa asɛm. Ti sɛ ɔba ha. Ɔmmra, yɛmmra da bɛn? Ti sɛ ɔ sɛ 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 nɛ ko yɛ tam bia ɔmɛtumi aba. Ok. Ne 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 yɛ hu deɛ deɛ sɛ yɛ. Yɛbɛtu nnipa aka ne ho ama wɔn aba na deɛ ɛwɔ mu biara no. Yoo. Ɔkyena Mate. yɛ oni ɔbɛ oni o yɛbɛtu nnipa aka ne ho ama ɔkyena wɔn aba na yɛhunu deɛ yɛbɛ etua mu na yɛn nso yɛhunu anamɔ a ɛsɛ sɛ yɛtu. Yɛda ase bebree Awurade nhyira wo. Yɛka no nnɛ no, obiara nni hɔ ɔkyini fo asɛmpa kɔ do. Nokorɛ. Sɛ Station master yi a ɔka yi sɛdeɛ me nua bɛma bɛma ka yi sɛ wo nua baa bi ni a ka wo nka sɛ wonte ho asɛm bi anaasɛ wo ho asɛm bi a nka sika bi na sɛbi yɛbɛkaa ne hɔ ɛna yɛn nyinaa mo nyinaa mo deɛ wɔ mu a ɛne yɛsɛ wɔmfa mmra ka wonim ho hwee koraa nka wobɛka sɛ wonim ho bi da no a asɛm no siiɛ ka wɔnim koraa nka wɔbɛka sɛ wɔnim bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛnya no hyɛ Enti ade adeɛ no a asie no, ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛna ɛbɛtumi ato yɛn mu biara. Ɛbɛto yɛn. Ɛsiane sɛ wohu nipa bi nso so ɛbɛfiri kuro bi so bɛkɔ baabi. Nokorɛ. Enti momma yɛnka no sɛdeɛ yɛreka no kɛkɛ. Ɛwɔ sɛ yɛdi akyire na abayewa yi sɛbe ɔno nso so no, n'animuonyam a ɛkuta no ne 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 confidence no ɛtumi san yɛ dɛn? Ɛba. Ɛba. Nku no de wɔnwom kakra. Maame. Emu amia. Nku no a Saa wɔsra berɛ a no w'anim amia. ayɛ sɛ nyinaa Ɛna yi. gyae nku no. Because Tu wo yɛhwɛ fo, wo wate? nsa kyi a fita fita fita. Oh, fa asɛm kɔ bi dɛ mempɛ Tu wo ho fo. Because 6 months nie no wonsra nka nyɛ ne sɛ wayɛ Wayɛ kɔkɔɔ sei. kɔkɔɔ sei yɛyɛ nkwalaa. Aduro a wɔnom no na woyɛ buroni nkyerɛ. Ahemfie FM. Hey, ama taa di nkɔmɔ. Yo. Ne wɔn te nsena. Yɛ sɛ deɛ wɔsi ayɛ yɛ mbɔ yɛ mbɔ yɛ yi a wɔn ni agya life ho. Na wɔn ankasa ma asɛm ne hia o. Sɛ sɛ wobɛ wo nko ara na woba o. Sɛ woka wokɔ so anka wo nko ara na wokɔ. Enti mo asɛm no hia o na fa life no to baabi na di asɛm no akyi. Na gya dɔfoɔ nso wɔn bɛtumi aboa yɛn nso so no. Ɛho yɛn nyinaa yɛn ka mo na yɛn mmoa. Ɔne Kevin wɔn akɔdu nkwa hɔ ne akɔbisa deɛ ɛsii. Sa sa sa. Ne yɛateke afuro nti yɛhunu kwan a yɛde bɛfa so. Mm. Yo, na ayɛ ma ɔte adeɛ so a wodi adeɛ. Mm, ɔwɔ me papa bi a kyerɛ sɛ ɔbaa bi so ɔdɛ. Ane. Ɛneɛ na ayɛ ma ɛnɛ deɛ nsɛm no awerɛhoɔ deɛ wɔ mu na deɛ ɛsere deɛ so wɔ mu nso yɛbɛyɛ ne dɛn. Ɛno ara nti na yɛatena ase. Yɛse tire wɔ hɔ a, kotodwe nso akyɛ. Dabi da. Nti wowɔ ha no deɛ, wo ara na wabɛsoa, wada ama. Na ndɛ nyina deɛ wobɛte deɛ, nyɛ bi ni. Nanso afotuo no deɛ, madi kan aka akyerɛ wɔn sɛ, nyɛ adeɛ a yɛbɛtɔ biara fo wɔ ha. Abusuafoɔ mede obi biara so sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no baeɛ. Asɛm wei although sɛ ɛyɛ yɛn nua baa no awerɛhosɛm nanso yɛsua nneɛma bebree wɔ mu. Yɛsrɛ Yɛn a yɛtu kwan no, sɛ wokɔ station bi na yɛgye wo ho details a, ayɛ a mongyae sɛ mo complaini no. Wɔtumi take wo details, bisa wo din, bisa agya nipa a sɛ biribi to wo a wɔmfrɛ wo no, wɔmfrɛ no no, wɔgye. Ɛsan nso gye wo number, gye nipa no number. Sometimes no yɛn yɛn no agya yɛnte aseɛ. Nanso ɛboa wɔn ma egya. Yɛnkaa sɛ biribi bɔne nyɛ de, ɛnsi. Sɛ biribi bɔne si wɔ kwan mu a, wɔbɛhu nipa ko a wɔbɛyɛ dɛ, wɔbɛfrɛ wɔn. Yɛn nuabaa yi asɛm yi, ɔsɛ wɔkɔɔ hɔnom no, na kaa nyɛ dɛ, ɛnni hɔ. Egya, Edu December deɛ a yɛnim sɛ 24th kɔ wo kurom nti obi ayɛ dɛ ɛrekɔ n'akuraase. Obi akɔ hɔ nti dɔm no dɔɔso ɛna wɔn kɔ faa kaa wɔ baabi ɛde bɛ fa wɔn ɛyɛ dɛ ɛde kɔɔ baabi a nka wɔn yɛ dɛ wɔn kɔ no ɛna asɛm wei yɛ dɛ esii yɛ. Ɔno deɛ ɔse ɔwɔ hɔ ara o ɔno deɛ n'ani so tete naa na agya ɔda hospital hɔ no. Nti one, car no deɛ ɔnim car no. Nanso station master no nso ɔno nso yɛfrɛɛ no n'abusuafoɔ, ɔno nso nkyerɛmu no, ɔkyerɛ mu a, that D-day no a ɔno ka sɛ wɔn car no nyaa accident no, cars no a ɛkɔeɛ nyinaa anyɛ dɛn, annya accident. Nti Lady no nso rekyerɛ mu no, wɔkɔfaa kaa fii baabi de baeɛ. Nti ɛyɛ sɛ wɔn nso to wɔn bo ase kyɛke records. Abusuafoɔ, yɛnsua nyama bi wɔ story wei mu. Lawyers foɔ abɛkasa. Nanso me me opinion deɛ, mehu no sɛ na nka yɛayɛ maame mmoa na nka yɛn gather sika na yɛmfa nhwɛ yɛn nuabaa no because afei na woba abɛkɔ court apɛ lawyer nti sɛ woannya adansedie bi ankyerɛ sɛ yɛnya accident wɔ ha sei a na sɛ wo sika no ayɛ dɛn ahye agu nti sɛ wɔn wɔ sika bi a wɔn mfa nhwɛ lady no mmom na wɔn ngyae court no issue no nyɛ dɛn ɛnto nkyɛn for me my perspective no saa na nka me medwen Because lawyer ni no rekasa no, abusuafo, ɔkaa biribi. Ɔse wontumi nsɔre prɛko pɛ nkɔka sɛ ɛna car wei, evidence bɛn na wowɔ? Because even wokɔɔ station hɔ koraa no, wɔn se wo a wo a agya wosɔ wɔn ani so tete wowɔ hospital hɔnom no, wɔn se kɔ na kɔpɛ ticket a ɛkyerɛ sɛ ɛdɛn wofaa saa car no anaasɛ car wei na ɛkɔnya accident. Nti no me ɛbɛyɛ ka bebree. Ɛbɛyɛ ka bebree. Nti me yɛn nuabaa no paa. Sika no a wɔwɔ no, na agya yɛn nso kakra a yɛn nso yɛbɛnya no, na yɛde aboa wɔn. Na nka na yaresa deɛ, yɛtumi ayɛ dɛ apere de ama no. Na court issue wei deɛ, abusuafoɔ, to me ne deɛ mehu ne sɛ ɛnkɔ nkɔwie baabiara. Nanso yɛn na ɛsɛ yɛde yɛ dɛ, yɛde tu yɛn ho fo. Yɛde yɛ dɛ, yɛde tu yɛn ho fo. Ɛna drivers foɔ no, yɛsrɛ apolisifoɔ no nso, yɛsrɛ mo. Yɛsrɛ mo. Ɛyɛ a momma nyama Ɛnkɔ yie ɛnyɛ dɛn ɛmma yɛn. Ɛna drivers foɔ no a mo speedy up no nso no, ebi wɔ hɔnom a mo speedy up na passengers foɔ no kasa a, then you guys are complaining. Ebi wɔ hɔ nso a passengers foɔ no nso yɛ the biggest problem in this. Ɛna adɛn na driver no adɛn na ɔto ne bo ase, ɛna driver no adɛn car no nim drive kasa bebree na driver no nso de abufuo speedy up na afei de accident ɛna ɛde yɛ de ɛde ba. Dodoɔ naa yɛte kaa mu abusuafoɔ yɛn na o ɛsɛ yɛkɔ du baabi a ɛsɛ yɛkɔ ansa na yɛakoma yɛ de atɔ yɛ yam. Nti yɛmfa nneɛma wei yɛ de ntu yɛn ho fo. Biribiara bɛtumi esi. Anything can happen. Drivers foɔ no, speeding up, overloading, yɛsrɛ sɛ mobɛma mo ani akɔ ho de ama yɛn. Ɛna station masters foɔ no nso, yɛafa cars bebree a wɔgye wo details nti no, mo a monyɛ saa no, mo make sure sɛ mobɛyɛ saa. Yɛsrɛ mo. Mo make sure sɛ mobɛyɛ saa. Ɛna yɛn nso a yɛkɔ akɔfa car no, sɛ yɛka si fa wo details bra a, mɛnkɔbɔ wrong wrong biribi. Bi wɔ hɔnom a yɛbɛbisa no, ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛbɔ nipa no din de ama ɔmo. Owie a na number no ɔno asan so de ɔno ane number ama ɔmo, thinking say they are just using they are not using it for anything. But mfaso yɛ den ɛwɔ so. Nti abusuafo, yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Yɛmfa ntu yɛn ho fo. Me menya m'afutusɛm de efi yɛn nua bɛyi asɛm yi. Wo nso fetu wo ho fo. Drop wo comment ɛwɔ comment section no. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe. Din ɛde kɛɛkye maame esi ɛne sɛn. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafo.